Okay. You know, Rabu Kojo Oppong Nkurumah, Jin Komafa, CDI, Yadiato letter, Akotuaso, Oko Petro, Akotuano, Yadi CDB Suntino, Womo Kase, Abino, Abeyama, or Mani Mwasa Yadin, Sanse, GPR for air threatens almost so better Petrum, or Ometo, I shine Sadiemu, Shantiadiemu, na Afe, Coffee Fansus, so be. Because it's cascading effect, when it comes to petrol, it's something else. And you know, Nano Mampeni, science Amrano, or say it's a very difficult decision but necessary. What kind? Now, and they know, one more Muko top petrol, no, Nibono at the same, I am past GPR24, almost will be paid a bonum. It's answer 15% no, almost the 2 months, say, Abana, you almost see one time. Nanka. Was said when him so be we are almost 13 so nationwide demonstration my buying chains and saying and it has come to place come on board talk later be one Ghana city at that so and you can be so say buy no the bema can you jina so I be must debe and yes abortion no say and some na ibubruja and no ewo ho no mo na omapani John Dramani Mahama ewo asante mantemu walk pra all the and summer to jar all catch us anti-mine say the Santima year were election when they saw it 33%. Some MPs Makuma song unprecedented, historical and symbolic. And unti interchange the Waswami obey Central Market obey a fame Greater Kumasi bypass das some astromaso Akasa Cassiania Mame Burkina Faso here bebubushi ewo so amene amaga junction prepare kunkum nipa no ni nyina to be twada easy traffic na makumase afa ne ntoma pa efra we nyina wa beka ewo asante mantem hanomo no eda hanomo jinapo John Jinapo energy minister so se enche bia womo ede solar ebetuto esuku adan so na hospital said the beya bills akesia eba ban tuano etimi ateso ama omo atomo ose enche bia ministers agencies so electric vehicles no obetwi and it will be powered by solar energy and until no enya dia petrol so na ye top petrol no once a minister car eba no apostle Joseph na je say eno ano no atiesima omoko minority no eso mampani jo mama omonte nka Enema ekoso ablekumanov as waye di na Hanabisu Minerals Development Fund maame no anyway Youth Enterprise Agency Youth Employment Agency Basentali no womu de omubo se ewa ablekumanov no omampani mpamo wo sa okay Kojo Oppong Nkurumah na yebo modern science abeka no ahoma no so na ahoma no atwitwase ne na di nkomo minority almost stands afei yewia yene nanaje bafo wu asoro twetwe nkomo ewo the violence at Ablekuma leadership wo hose da bi say obi be kasa obrahye be fear fa ho de all leadership agreed say yema nanaje bafo wu ankasa nyame anini abrante no wo bomoden adani ho di pa abse bra no so boa no pa oye John Dark so nomne anano subi mi MP ono so de bo ho say ne aban no ye ntoto ye fa lands no state lands no ne ade ka cho so bi e bo no bagan how yi nipa ba mienu miensa a o moten sase ho mra pa o ka ho ono so kasa mra se beje fie the younger generation o makọ mra se beje fie on the MPP ticket they are doing extremely well, they speaking well na no kwabre MP so jai onyina kasa pa kama pa ntino aya kwete se wo mo bo mo modern. Okay, Kojo Oppong Nkurumah wa homa no so ma me mo modern na me ne twetwe nkomo. Honorable, good morning. Morning, I'd say. Nyame adom now so what to say. Oh, nyame adom. Enra aban no e CD ato akoto bia so. Ama na Nkurumah ye beja ne ade. Minority mo kind. Mo say you've been vindicated because ebe man dem aboa ye den pa. Dey tell me mo akasa.
Medas and Pamincia, Unionoma, Etiuna, and Unionama, Yajuma. The Indian ma, Yakansa, and say, Nay, Dikaya Baban Coco say. The calculations are why I say a toy or the bar, a trouble and cosro. So calculations are correct. Sunset tool we were in your master propaganda no kuna no krenanko. So we propaganda if you're not in Ukraine, you might be who to face a kind of oil the bar. Petrol bobe cost be 8% or anti-chimon watch. Apart from menonesa say, would it one quarter petrol sonintino. Eventually, both a transport bobe costro. Transport bobe costro, a bibia, a refacabia bobe costro, Edriane, Adia, Nema bobe, de costro. Inti assumptions and calculations are binding here and some of the toll way bano. It can't born because our calculations then you're correct. And no Oji anusi bonia udi kanchin saya and never kakofa bas is petrol bo air costro by 8%. No nenye after petrol bona costro na fibun se ebe affected general price levels ever mining because with the petrol would the bona to I say first of all the intia ukofa to we buy no kreno krawa un shedan kan ehunu and so we now dey test wa because it always say yes o dey bitia kabia na yes o dey ba beto fango bia budget a 1 year ye 2 for budget no ho a usu untie na ye dey ato abeti ya nti obi ampe asemtima me nkasakra organa ha say e kasa obechi no eno a wentie no ena akwa kokoro we abeda budget no a ohie ska no mamefo nko achi kakra obeka as aban ne ba ya oye ne minister for ho adwuma no era to force mbeka say obepeje o mine sika mu a onfa eto foforo mba no correct any change of parliament say some onfa eto from by be support but they are okay the 1% of GDP be 10 billion enya dey abetumi aye adwuma dey nyina ebida dey dey abetumi aye because and oba be mo buy no dey budget no dey ba no na eto ahodo eda ho no we ye free mu be a levy be a betting near the way ye free mu nyina ka say no crest ato no ye say o say free o lemum we free wa okro ba be da budget no to kro be 6 billion ba be da budget no so what yes ha to kro no ho hwe ya either say o budget no be perform by 6 billion and I just all the 12 for ba now they be released at 6 billion no and so your time omo di atemo ni omo kwala omo ti omo go social media omo di atem sa no problem or the budget ne buy no you bisa ne senti sa to kro no be da etia to kro na no be pese we ti for be to mbodo ma ya ye wa refer do oka chere say 6% no obeti so aba 4% no this are 2% no etie sa to kro but so say say mo kai me kai pa ye ka chere ne say 6% no enye sika foforo e da account ba ko mo ji wi ko to account foforo mu a usika nko osoro onye hwe one we decide the account out the betum and also sa try ada pass no problem ti buy a budget area afi ye ko no forecast na say to better budget no be 6 billion and no na buy no into me and solve wa akofa kuntu na say anaju de sium no this ato we be share or say or budget 8% on petrol Ghana tax be 1% 1.5 ye credit levy buy omudi atem na 1% we the be share 8% no mum person be kan no kurenti no oba say 1 Ghana cedi akotwa bia ho na to petrol akotwa tax ye nye na ad valorem 8% why is 1 Ghana cedi because you are here 5.7 billion but your 5.7 billion all round up na esa akotia to kro no pepe 6 billion na no mo hwehwe inti zanda da we o mo ye you know in that and I deal with all energy minister begin parliament and this aban ni nyansa or de to ba ema petrol bon kosro innovative government intelligent government and de beba and da hon na nyen ndi nkwa na ye ka se de aka wachiri no ubon say eventually transport bo be kosro a ibia de faka bia nipa enuane de ben ne bo be kosro sisi ku ani a auto diesel na petrol akogu de tractor mu e de aye adwuma
ɔno so ne fuel bill bɛkɔ soro obi wie na eburu na wadɔ ama wana sɛ aduane na ɔno so akɔ yɛ ho adwuma wɔ ne fom de aba no ne bɔ so yɛ ne ɛkɔ so tie deɛ yɛbɔ aba ne kɔkɔ sɛ one ade wei wa na ɔkɔfa baeɛ yɛ firi hɔ because in the end na mmoa wo ɛwɔ sɛ nka levies ahodoɔ a ɛda petrol so sese Ghana wohwɛ petrol a levies ɛda so yɛ almost 25 to 30%. saa bere na saa levies ni na ɛwɔ sɛ nka wotɔ bo reconsider na deɛ ɛho ne mfa so obiom koraa ebi yɛ firi hɔ ma Ghanafoɔ ho ahare wɔm no nka atumi ayɛ sɛ wo si wontie na wo na woabɛn mu nti wobɛyɛ a yɛn yɛhu no bi pɛ wode ɛtoa so kɔ w'anim. Na honorable na kyɛ sɛ saa na wokyerɛ deɛ a aban no meyɛte sɛ wɔde saa sika yi ɛma energy minister koraa ka sɛ sɛ ɔma ntɔ petro fa ngoa mfa ngu adi mu a kanea ne nyinaa so nti wɔn de kɔtɔ petro ebi mo so bɛka sɛ wɔn de tua ka ɛna kyerɛ wo so deɛ kyerɛ sɛ tokuro na wɔn de tua no na neɛ na petro no a wɔn de tɔ ne ade no na kyerɛ sɛ sika ni wɔ de bɛtɔ petro no ana. Sɛ osi petro no yɛyi sika kɛmɛ de akɔ akɔtɔ. agye ahodoɔ na sika ba abɛtɔ aban fotoɔ mu a ɛyɛ aban sika da consolidated fund mu na wɔyi na wɔde akɔ yɛde a wɔde bɛyɛ including wɔbɛtɔ fango anaasɛ petro. sɛ wo budget no wayi ne yie a wobɛnya sika na wɔde akɔtɔ petro. sɛ wanyɛ ne yie na tokuro bɛda budget no mu a sika a wode tua teacherfoɔ kɔ strike nursefoɔ kɔ strike a wonyɛ sika ntua wo. petro a ɛwɔ sɛ wotɔ na yɛde yɛ nyinam kane a wonyɛ sika mfa nyɛ nti yɛda end na yɛwɔ budget a wankyekyere ne yie ɛnde nti na budget no wankyekyere ne yie ɛsiane sɛ woyi toɔ no fi hɔ a yɛbɔ kɔkɔ sɛ ɛtoɔ wei woyi fi hɔ a gye sɛ bi a wotwa expenses ne bi so and yɛyɛ asɛm yɛ kaa ne sɛ cut expenditure no na wo ba abɛn mu nso wobɛcut expenditure wo ba yɛde a wabɛpagya expenditure no mu wo ba abɛn mu no wo sɛ expenditure no wɔ soro na wobɛte so wo ba yɛ no ade a na yɛ 250 billion wode akɔgyina 290 billion ɛyɛ nti so ɛkɔ soro akɔhoma sika no ebi afiri hɔ a kuro ba bɛdam wo sɛ afi twa wo ho a na wɔ sɛ wo a wo san de baako ba bɛhyɛ mu anadwo de so mu sɛ yɛmbɛtua 8% on petrol nti obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛkɔtua ka bi yɛkɔtɔ fango biara ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ budget na ɔma nkyekyere no yie no ɛna sɛ tokuro no a yɛbɔɔ kɔkɔ a wɔm sɛ ɔmode 6% bɛba 4% nom de atua no saa tokuro no abɛda adi ɛno nti na nnɛ ɔmodi sɛ adwuma yi. Honorable Kojo Oppong Nkurumah meda ase anɔpɛ. Nyankopɔn ka ho. Okay. On economy and one also did another sem abetu ejano